Abusuafo sabri wo abri se na yedi kan hire mo no ene eye da etoso anan abri odwira fashion no ne etoso anan na obi be sese ne dwumadi ben na ekoso na ne ekoso ara ene se fi se wode odwira fi nsache bai ene mpanyin hihye mu no woma mpanyin aduan na chese nananom asuman na esu a ewo odwira yi mu no ewo osu bi a ofre no sukobi na na woye no ho ade chese woma na aduan ani nti wo hwe dom ebe ya nana bebu ono na odikan ye wona wapue iti nana bebu aduan na eba no okwakwa ya ma ni nyina na ama afeno atie yo nti yenkoso ana yehwe ne bekoso wa ha bia ibema manya bi ahwe yo nana bebu aduan na sabri aba bedu no to ni Erika efa na Achesi difference ben e wa Achesi na abri Achesi ni ha yensia ha yetu kana wo mo kwe ha yetu yende to ne den ya profit ti mumu nkonsu ni bia yen nkonsu time na ya mo ye mo de no mo ba be kwe ya yensia ba be yende ne nchibia ba munti mo be di achi da bia yen di achi oh where the meaning yare what's the name yare Erika am history bi say where machine baba mayira Erika say Achesi de no one kwa Esukobim, right? But one day what opening I will say me to na agina na ka metwa no bi but you between komo kakra abusuafo sabri yegusua wo abri na nya mo hui yemfa na se bibi ti sensorim that is a simple term am obeti ase what the enuan a eso won aye ho amane obesoa e de akwasukobi mu afi bia wo ye wenye afi edikan chale mama de wa ha nti am se ha no abayo na asem o kan se ha no e ya Achesi won wo peti oto nti bra yi ni koso no na won so won to peti na muhu no mami ye mo akwa ba ha yo fie TV wo fro den ya frame Esther one more 1 minute say can be ufi if you abri I say abri one more 1 minute say can be oh one more 1 minute say can be for abri one then obeka oh na meka say ya fashion no eduso na ya fashion no so eduso no ya mani bebre ni amani bebre ni ye ebi ti say ya dio eto consume afi ya odra ketwa nti ya di oto consume na metuma aka nan then na odra ketwa ye afi wo munzu ya ahemfo no se wo nsu ahemfo na enu yo odra kese ne ye da wo nsu ahemfo no na why afi bia okay afi bia me hye activities ne mu de wen pa na wani je ho pa oh me se wade oto no consume na me we ya na wo hye na eno na me ni je ho then e wo ho e ma wo pepa oh na me pepa ne se wade consume no me se esisa na abosomfo no besi wo mu sa na enu ema me ni je ho pam wenyina ye amane ekoso awadonten ye wo abri sabri nananom ni mpanyin obia woni djuma odi ya woni djuma odi na ya na medical aka no amane ye kwakoye nana bebu yo nana bebu ono kwakoye amane nyina ono kwakodi anim awo Esukobim na waya amane a omu hia nyina ewo na nti woko ni nyina no na ohni bia ese na wo dwumadi no so aka ho bi mo akọ na ne ayehu sesi ai na aduan ye na obare kofi na aduan na sabri yedi mu a wode rekọ Esukobim no yo na opare kofi aduan na sabri yedi fia ya na wode kwe Yemo akwa baba ofie TV ye ko nyina na yedi nkomo na udin de den ocha me tuajan ocha me yem bisa o den e ko so ne ene eye dasro nkoma adonteman
yɛre kɔ nsum akoma nananom aduan yɛre kɔ kobim akoma nananom aduan sɛ ne afi bia yɛ no no ɛyɛ afahyɛ kɛse a ɛma adɔntemman atumpɔn ɛwɔ afahyɛ yɛ mu saa na tene na obia na wo ho kwan sɛ odi mu bi ɔkɔ bi kɔma aduan ana sɛ wɔ nananom a wɔn ayi wɔn sɛ wɔna pepa kyɛ kuro mu ha ahemfo nyinaa ɔhene bia ɛdi mu bi yɛfa mɛba sɛ bia wɔhu ɔbɛrema da wɔn ɔsoso ɔtɔ no anaasɛ woyɛ aberewatia bi a watwa bra a wonkɔ sɛ bia afikyiri bi ewu wɔn yɛde ɔwɔ saa man no sɛ baabi a ɛkɔ no hɔ yɛ duru ɛyɛ nsum na ɛrekɔ akɔma nananom aduan sɛnea nananom bɛtumi apagya okuro no na kuro no afa no tampapa bi afura saa na ɛtene nti ɛno nso na yɛhu sɛ mɛba mɛayɔ adididi mu a wɔna wɔ so nua mepa wo kyɛw yiw saa na ɛtene na wobɛde yɛhu ana afi bia mu bisa wɔn sɛ afi bia yɛbisa yɛhwɛ ne yɛde wokɔ afi na afeda sɛ woahu ɔbɛrema a yɛmfa wo nkɔ bio na ɛwɔ sɛ yɛtwe wo san ne yɛde foforɔ a ɔyɛ flesh anaasɛ yɛ mono no yɛde ne kɔ afi bia ɔhene bɛ na yɛ wodi anim ana aduan hene aduan na ɛdi anim na mode kɔ mepa kyɛw yɛwɔ kuro wura wɔ hɔ a wɔfrɛ no nana baabu ɔkan ɔno na ɔdi yɛn kan ɛwɔ dwumadi nyinaa mu ansa na ahemfo atua so no yɛn nyinaa atua so na kuro wura nso aka yɛ akyi yɛn a yɛkɔ yi kuro wura ɔhene na n'ɔto bogya kwasi nso na mɛbaa na wɔn nso wɔso aduan ne mmerewa no wɔn nso wɔn aka yɛ akyi na biribi ayɛ fɛfɛɛfɛ mudu ha no mihu sɛ mu gyina na kɛsɛ nka moyɛ biribi wɔ hɔ mihu sɛ na mopɛ sɛ moyɛ biribi hɔ no ama ne bɛn na ɛwɔ hɔ mepa kyɛw sɛ ɔkyiri kuro bi a yɛwɔ ɛyɛ bea bi a yɛdu a yɛn mpanyinfo bi di ka bɛtena hɔ nti ɛwɔ sɛ yɛma wɔn nsa ansa na akwan adam ne atumi ato adwumadi ne so saa na ɛtɛ ne baabi a yɛkɔ yi wɔfrɛ hɔ dɛn baabi yɛkɔ kobim esu kobim yewu ɛwɔ nkrankwan n'afa hɔ pɛɛ yewu esu kobim hɔ na ɛkɔ akɔma nananom aduan alright bakyɛ wodi ni bio ɔkyea me tua agya no alright nti ɔkya me agya no yɛne no twetwe nkɔmmɔ no ɔbɛdi yɛn anim saa bere a yɛkɔ no yɛkɔ asu kɔbi mu na yɛkɔdu hɔ no sɛ amane bi wɔ hɔ no sɛ nkyiri wɔ hɔ ɛsɛ yɛpɛ mama a yɛbɛma ɔkya me akyerɛkyerɛ ne nyinaa mu akyerɛ yɛn na bɛsi saa bere yi de nea mode mu ani hu no ɛna mobɛdi mu ada ase yɛgu so a wɔ aburi odwira festival ɛna yɛgu so a yɛhwɛ no okay nea mohu yi nyinaa yɛ amane bibiara na ɛkɔ so no nti wohwɛ a na papa yi tumi ni bi na agbo ewura no na sema na no na meka no ebisa bere ya na wo si chimisi so na wo gu apai wo gu nse ya apai ne ade aya na tumi pi na eda no adi tumi obi a akom na wo fi ana se gua bi wo fi ne ade mo time me mbeng tumi si mu na em so ide me je me di se obeye osofo ana okonfo finra ni na ihu se na esi ne so nti eno ana yegusu a yehu na enya bibi foforo bia ya ade a afi bia esi uyo bia wo de wani adi ahensem achi ana afasha achi a ye ade a etasi aha na eno so kire se we ya abosomsem da bia ye ne nanom ye ne nanom so ma na wo hode da afasha de enya abosomsem kura nti tumi na ba tumi no na sabri aba no sa e wa mane ya wo ye ma no sempanyi pese wote wa onimnia okwan a wo fa so a wo de etew e ma no bi su a na etise wo gya no sa so a na won agya no ti wei obedi mu sa de akwakọ pem bebi a yekọ yo obedi mu a na wo hwe dom na aba no so na otum sa fi wo so odwira na yo odwira ketwa de na so aye kese ti obedi mu a akọpem brai ye bedu esukobi sɛ ogusu a wo hwɛ yɛn ɛwɔ ofie TV so na meka wo sɛ dubiri bi a na tumi so tumi di won tumirika ne de birika saa na udu baabi a wagina yu nti uni ahoden a na je sɛ bra na obɛbrɛ nya menchade wonyina so ahoden na baba yi de me fɛ pa tumi sɛ tumi na ewura no yɛ tumi bi a ɔyɔ berima wo hwɛ ne na wo hwɛ ne bɔse a utumi sɛ wakoma kyerɛ ye sabe suman no S yegusua edimu yepese mo bomani akomoma wunya follow yen na wa follow na wa subscribe baby bia wo hwe yen na wa share na afofra ma be kan yepese busua no aye kese na baby bia afa share posom yatumi akofa e dia afro mami so utumu se oye okonfo afi bia metai hu no edu sabri ya na tumi no asi na asinimu tini oye nyina enye nani wa komache ono so wa komache san se chef ni am ba ha mi hu no metai hu no nanu ma konfo so edi mu bi yo akom fritete nanu mo som yo nanu mo som
nananom so won ene tumi a wodi yemu a wokan ye ho adwumadi ni nyinaa kɔtɔte amane ye kwakoyi woka hu bia nti edu pribi sɛ na ansia na ye sɛ do kra na antene yo nti enye wo a sɛ edu pribi sɛ abo sɛ nananom nso aba be fra ye nana meka nananom aba be fra ye ha sa Abusia yegusia wo aburi sabri asuko bi mu na yeni ekire ayekɔ no na dom a muhu ye na na baabu akonafo a ɛwɔ aburi you won dom na ɛbɛyi won ekwakɔ ya amane na nkasa ɛwɔ nsunim tie sɛ won ankɔ bi a enyeye you wo se emuaduma nyina ko hyiam na aboa ɛkɔ wankasa pɛ emusu enti won ekwakɔ ya amane na ɛwɔ nsu na wo hwa osankra a woto ne dwom na ɛsɛ ɛyɛ nibre edu da bi sɛ a wo se obi amanfo so a na waka ya anom nti nwom a woto ne osankra no nyina kyerɛ sɛ ne ɛyɛ nigye da you na ɛyɛ nigye da ɛne ne won ne agunafo no you won ne agunafo no medikan akɛse agunafo no wo ma ɛne abradefo no ɛyɛ aduanafo no you amiri bɛhu na yɛnya kwanya bia yɛbɛpɛ na yɛ ne odi wo mani mu na kasa na wato na anu tuo na kakra no so betumi aka fa na dwumade no ho no waka yo te mo momani akɔhoma na medical kese unya subscribe ya na wa subscribe follow yen na share ka busua no ho na biribia ya de video beba no watumi anya bi ahwɛ yo biribia ya de video beba no wanya bi ahwɛ sabe pepe toto ha na ofi haya na afi bia obehwɛ yo haya ofi TV asema mpese mbisa on say activities e ko so nyina emu de wempa na wopɛ ofi asifi kwasida no ye enedin na mepɛ ndi wo hwɛ enedin ya wo hwɛ video oh and if enedin we Saturday so Saturday na we oni mi away Saturday we are brini ayo brini po we are brini eh ya nza oni mo hini kura di o hini di ni oh jankwesi da bisa o hini de utumi kan jankwesi sa atumbo jankwesi sa nti pemne da den we wo beso ahemfo na eno pe no wabo uvin ebri na say uni mo sen uni an pe o mo no tina ha che me ntina ha nche o want na festival ne mo de we na also pepper activity we na open then na ma open we pa. You see, almost showing how the culture is, so it's nice. And following them too is nice. So. You say what susu nuane no ni ade na open. And ade na open. Any Saturday normal here there every day. Okay. Baby what dey aduane ko ofro say den. Kobim. That's right. Yo, Maja, na ofro den. Baje from Apia. Baby a we say o ka say how you fear TV. Na mane e na ye project. You say wo ko baby o ba do ha no wa gina na wo hwe. Den na ma wani je ni a wo ye hu. Oh, never manage your one say. I know I am a be a wire, Eden Kabomba Kronum. Ama Wanga Wofi, Equapema in Abishia, Bayena Kabum, I am man in my effort. So, I'm a was a man Kabomba, Kronum, and I'm a manager. I don't know to Debbie say, I'm from who she might say, we're going to move a view on Abishia, and I'm from who share a fashion away. There be now, maybe where you by a minute now, so until I made him recover for Mama. My service to make one oh, wow. Now you say, I don't know where you am crow. What is a minute now, so Waba, or your mind, Papa, Waba, Shani, Echo, me now count you, and I'm a fashion. Apart from Moneno, that be me on it down when it's your papa. And that women that Obuba. I am for no, and I'll be one for no one dressing. Or Hinibian and a Bobby, I work up in my. That and I am for no Obian in the Dibra or Equipama. Okay, down so. Okay, I'm so one made them walk about from hanging on here. I'll offend it. Or friend or two word and question. Wake up. That are saying, high offensive in January. What's it for a while?
sabri ni aye hui em say asan asi obi so bia won adu yem say wodu afi bia wo ye amane wa ha na ye ba ya ye bedu no na nananom akonfo eti hade daw what they want say fufu they want schnapps a watching na wodu ha wo si otu osupe na em say atiwasi oba akoso a sabri order form no nti amane enye bibia ye won wa ye amane ni bia na amane sa na che say antene nti aba no say na che say atene ni sa yo yanko ena ana yenka na oto yo ene ni sa fufu ena ensu bu ayuwa eno ena sabri ereko esuko bi mu na kwa ya amane no ebi mu adi kan a na so so panyin gware wi na ensu asa eti otobo oya donte hene san ye abru hene ono na sabri yadu no so ono no twato yo wo se opanyin gware wi a na ensu asa eti ebi adi kan ko se na medi kan no agonafo no adi kan na fei na brade fo no so eti amane no ana etwagu no yo ha ye aburi odwira festival no 2025 no eneni de to so anan na yeri kiremu a dedi kan no otobo tenase e won sachi na ho na obu adai na yakwasi de sane se yakwasi dai eti obu adai na de chen oso oja no na esewani ense o ka kire na arechi bie wo no eno so yema muhui sane na eti eno so boko nsachi kwa bio na ho na wode otobo de kan no fiba sane ya midi kan kire mu se odwura mane ni nyina de nsachi na fi nti da bia wo kire aboya no hwa na oja no nti ho na wokofa oto no efi na bakozem kakra wo hono se edu saa dana adonte hene ayo tobo saa dana on fedu anka na no fia nopa yo owo twenwa fia nopa ko sise wode oto no ebe fi insache ede ababuri na ofi insache ba oya wonam insache bepo nim eye okwayim na wode abepue konkonuru wode bepue okonkonuru a amane wo ho ese konkonuru panyi nanano wewo konkonuru woye ansa na wode ababuri wode befa bakadan ya ababuri ni nyina ya amane a efri tete na won sakra mu ye yo won sakra mu ye na oye ho hwensu a enyeye enti nanano musom no enum ane ewo se ne ete kan no sa otubo se ya nanano mu ye ne no na o shebukina yo hwa medical kan ye ha no odu ha se a amane se wo ye no wo ye obehwa nanano makonfo edikan betena ha de won se fufu won snaps abetwen na nanano mudu ha won aba amane bia se wo ye no won aye na yetini se wontumi ntwam wa ha ebra won man won wontumi ntwam bra won man won anu nti obia de na aduan du ha o man na won agu ne na asensa awohoro ne na ase ansa na watwam yo sa na amane ne tene sa na amane ne tene te sa fititititititi yo enti eno na ahwefo manigusu a wo hwe no panyin gware wie pe na nsu asan you enti na aduan na etwato otobo aduan na etwato na obere market achi na also se aduan no na wo hwe ahoden a you enya asam ketwa ode ahoden pa you ahoden na one de ode di nijuma na ebepo bia bisa no ebepo bi na ahwese ebenya nkyiremu kakra ewo ne ho a yo yebepo bi ni nyina no yebema bomani akohoma na nwahu nipa dom a sabri wowo aburi nipa dom a wowo aburi na yebisa nipa ni pi na nya waka ni se one day we ne day activity ewo ho na nya ka bi o no memene da agwabo no so aye won fe pa ne no so aye wo pe you enti sabri dom na boje otobo aduan so no dom no na eboje otobo aduan so no
What's it? Uni manauni, anafia ni onimunim. Obi mentia ni onimunim. Otu bwe dia na tabiri edom abo jeni so no. Na chese owodom na kroma no so wodo soro nkoma no. Kroma no wodo soro nkokra e ma otu boja nkwasi. Yo. Mama kan ye ho fi ifi ase be fi sabiri ya mama mo na mama fi shiapa nso fi sabiri ya akokwa pememu ya ma fi shiapa ya si afi fufurum yen nenanom ewo won calendar de dawo ansa na akwesi broni de ne de ba na wo hwe ye nenanom calendar na ene dai ana fi sabiri yi ko no e ya afi fufurum aye akanfo ya ye ne se ye gu nano na watwe asia bia no eye bosom ba ko ma ye yu na watwe asia bia eye bosom ba ko enu ye kan ye nana senia obroni benya 12 months no ye nya 9 months na ne etoso awotwe no on the 8th one no ye di butu adai na 9th one no ye bue yu sana amane nete na ekati across ewo akanfo amane ene amamre nyina mu sana ete pepepe you sene ete wo ba bi no sana ete wa ha aye ba bi nso so ne kakra bi na ya na ededam sa afedanti se ne nyina yete ase na afedanti se de ye kukuru no se kutu kame fe yi twam kakra bi afedan a ewo ya nimu yi okonu mu ha ye ngodwura erinya 200 years abakosem nso a mabete wo ha kire se odwura fi nsache ba aburu kro dua yi mu no na na jankwesi odikan nti 1886 obedi ade nembre na wodi odwura no so ba ha nti se record 2026 mu dia na nano mo hwe na yemubu nano yemfa bi nkeka ho mubo mu hwe se bia na aburu nso ye nga fa hye yetwa no so odwira no ebia na bere no aso say ye bedi anniversary afia ebai yo sabri yadu asukobim sabri yadu asukobim ebi edi kan aye won ama ne nyina wie tibo mu se woko yo sabri amane a ewo se wo ye nyina ne mpomponsuni wo peti oto mehu otokoko opanyin bi mehu se afi bia metai hu no yo ena sunkesua abiesa ono gina sukobi mu a oye sa amane no yo yo it's amane no ena mugusu a mohwe no yo for the first time on Ofie TV you are watching this live yo you are watching this live ti wonga osu aduane no nyina na sabri wo ya amane na ma won ba na won aye na won atewa ma won sane say medical kesi edu sabri na wo su aduane na tumi bi betena wo mu enye won ani ti ha na wotew wo ya amane ne ma wi a na fi won atew wotew ma wa na fi wode wokọ neno ena mo nugusu a muhu no ebia na opanyin ne kasa no wanti yewachi pa na yebo ye humodin ase
Sabri opanyin no ri apai. Apeti auto na wie. Esu ko bi mu ne ye wo no. Yo, apeti auto na wie. Na ori apai na fi ode ne dwumadi nyina abawie. Nti oyin so won ate won de ama na me se fe na mahu se auto no obia ode ne de bae no wo ba o kana no ba ko abi sana fi wa apeti. Nti enye se ono auto de fifie bae no de be ya ama ne na ma won. Ne mu auto na won eso de fi kuro ni mu ba na no mahemfo auto a wo de bae no eno na wo ba no wagina mu de aya ama ne na ma won. Sana mimi huni na o kana no a kire se ewuduru bia anim enye bibi bone ti nana no mudi na ebeye ya nipa nso di ebeye ti eye fita kakra kokko kakra amane a woyi nyina panyin kire se eye nana bebu okan na busua yo won na eye asamani won na eye asamani nti wo ye hina obi bia wo ba wo de besini so a na waje na wa ya amane na ma wo ayo ahemfu ni nyina obi a wo ba na wo de wo to abre ni na waji na wa ya amane na ma wo sa na ihunu ni Bomodin ahwe se benyo bi na waka bibi kakra kire yan ya se osu aye gina mu e de nkura na wotu ni din asukuru e wachi wadi bi mpo sabri ya nipa doma ba ha imi ayowa ni mrante no achi wadi bi kura wo ho a nsu ni mpa yenim e se yehu no china bi owum se wo so ho ho onto mrade yo eguso obiane de aye kra behwe what's your name babo what's obi anyi babo any yan kwachi what's your name babo na se wana ni ma no be any Rami mau tan ya sushi na fufuru ma ori ya pai na ne amanya nti amanya ne se won adu won so sabri ye akoboa asona ne se wo ba aburi ha asona fo no ye mse be kuku abiesa se memmoa yo odochi fo no wo ho yo akoboa asona no so wo ho na ye wo abusia me kaya me sande be mamu dochi asuna akobo asuna na otu abrempon yo otu abrempon asuna won na edi akua pem tufunyini na odochi fu no so eye mankrado osumanyawa yo enyina ye abakosema edi se ye nyina ye sua na ye de tu ye nkotodwem Allez. Di oye no makomako ko sisi ebedu opanyin na nkasa aduan no so yo oye no makomako bia de ba na medical case opanyin gwari wi a na nsu asante sabri otu bo aduan no ewo otwen mu kosi se wo bewie na no medi kan ni nyina de message amane de ade asan asin da ne suma druyen asin da yo obusia bomodi asa obehye link no bomodi asa obehye
na afoforo nso enya bi ahwe we ya buri nkunkrenku onanansa wo aburi odwira afi impinu ni aduonu anum 2025 afahye no na manigusu a mohwe no ne wo ma asuko bi maduan ne wo ma asuko bi aduan na obi beka se aduan bensa wo se ni ani hu e di ho dance ne bai e hu oto e hu ni fita na me hu no kokko na sunkesua yo na ohini bia oto bedu ha anu na me hu se wo de ba yo Osi se ubenya ohene foforo nto yo si ahene san yo kuma mpanyin na obedu adonti memu ha ebudi no oyo sumenya wa ya otugo ni wa ono no hwe achi yo na aduan na sabiri wo ye ho amane no eyi kire se biakoye ewo ha na odon so wo ha biakoye de edu wo ha pa na me observation kakra ma ye ne se tumi wa don't mem tumi wa don't mem atinye bia ne ho Menyanenti se sabri amani way any the last but one say onya wi pe otubo jankwasi aburu hene adonte hene na duan neba opening gwa wi pe na nsuasa yo opening gwa wi pe na nsuasa yo fe se went to me amba afia we yanimu bomoden se obeba bomoden se obeba bomoden na o se agori be da ifia nopa ti se afedan ti se be so a wa hwe afi a o se wode ato fom kura no imponi ciao chame ka sha pue na kire se nyame kan na nen yo ye twato kura ye na ye wia ye ho ahwe se ye betumi no chame cash atwetwe nkomo kakra
pa ne yɛbɔ sɛ yɛbɛtumi anya no. Otobo jangosi aduan adu so aduan ho amane na woye no enti yadu ne pompon so anisa owie pe obi aduan mba bio te owie otobo amane ya aduan bia mba bio na osha otobo mansu kan nti abranti ogina hwe osunsu onu echi na aduan ne ba yo ti wei apa na wie yenhwe sabri okoje nsu no yo nsu no na eba no aduan no di achi aduan no di achi because yi asi okwabran so de ning no so aduan no tumu se tumi bi enye feudi yo se oya se oye keke da bi na enye gori di se eye tumi sunhu made yo sunhu made yo sabri opuno yo opuno wa unhwe bi da no ne de wahuni a ete na nanu nhirehira yen onka bia ho afidanse se ne yete ase na wo so otumi de wani abehwe odwira kese ye wo ye nimu aya fi 2026 ampaya ebedwa iwu ti nsuno na wadi kan ama no emi se nsuno odi kan de haban bi efra misa na mi hunen nti wahwie no sabiri won ayi aduan no afi okwabran no so na oyi ape na ote wodai tumu se bibia afi nim ate se wode adesua bi asua wa na won ayi de wabre wabre Otobo nso de n'oto aba nihu kokọ kakra fita kakra opanyin no akana no ne dikan dane nia eto so evidence say ofa fita no na waka hwe wasan afa kokọ no na wayi nkesua no be pese mehwe no de nkesua no ma no chameka ase agi me pese me hu say nia aya oso aduan no so wo ma ne bi dia na na so na hu bi sa na hu bi sa me hu bi sa yo nyina ya ma nyina ye amani ni bi sana wo ma esuko bi maduane obi yanya nkosua ene gono wa amene so oriyo so ye ne denwu oh nti wa amane bi na ode na duan bae no wanya oto no anya so nkosua sana wo ye ne sana na amso susu se wo be ye no nti ne kwan ane na afei oto no edu sabri ya obia opese wudi bi no tumi je bi di mi ameka sei metumi je bi di se mi nsuro na se media metumi je bi adi se ukura wo hwe me no upe bi adi a metumi je bi di abrɛw ma wo you wa kan hwe sa na wo ye na ane nti sabri di yereko yo sabri yereko me dumu